dance your night yet to me dancing now. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Ayakabra baby Nkosiri, oh humble baby Nkosiri. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to. Come on, Kabi and Kosiri. Come on, Kabi and Kosiri. Asim TV and Kosiri. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to. Oh, I thought that one make one. That one ran a bisa. Miss Afona, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby said, now no danger. I can cry now, 1:30. Uncle Bob said, the mother sounds zero. Your baby, you shall on page my. I can now, I don't know. The man worry rubbers and worry. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to this Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, almost about Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to this Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. The Beman ye, dear, among quiet when you're broken heart, Yana. Maybe I say, Anna, a bass, I'm broken heart. Broken heart, and then I'm your enemy. A bass, I'm a Yamashemi, and I'm a sort. The two of you, dear woman, Papa, or Yamas, and I'm a general. If it is a bam, I mean, to win a broken heart. And that's I mean, if it is a bam, make a broken heart now, what you say? Sabia will Yamasho. Yes, sir. The cabro can't say. No, okay. The cast will be a movie, then maybe a more baby broken heart, and I say,
you or baby, I'm a baby, be broken heart. I said, Never told you minimum is a be an emotion and I said, dear, be a fix. no way, broken heart. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. The Koba said, me the Humaham. And then die. Na kopon ni me dancing me patcho wan me patcho sadana dana so na ho machi na okwa abrochire no onti wonu da ba kopɛ no anu na na jo no so no sa be si me so enya asem ketua na enya onu kura nka mu be ma otimi ka oba no fubom enum se ade oyɛ me no ade oyɛ woni se so ya dai what's up, Pacho? Many are free and then you vaccinated. Yes, sorry. Idea. Oh, mammy, yet your baby, man. Say, bit to say, Obama said, you're no benchia. If I said no, that Fahuna mammy, no for no benuma, or canning in our boom, or cabo or no. Yes, about you mean our cambo or no. And I remember Biswa or no beer when you need us in the morning. What can we look for me? No for me and no bomb. I can't for me and bomb. And then the soft ladies, me follow so the gentlemen, and you no whole band or Madakura, and we found myself now. No, somebody will feel Madame. No, sir, we'll be right out with no work with you. Hey, we'll be a day, we'll family look at you. We'll be a family, we'll family with you, what do you work with you? Hey, what you mean? Aye, Yakono. What you a queen Yako? Aye, what you a queen Yako? Yes, we'll be a queen Yako, and could you know? Ha! No, Akoma, you say, what is awesome? Can I tell you? Makuma, who is Jim became yes, I'm good. The ticket I'm chatting with me could do your class. I'm just chatting. Yes, you what you want to say. Come on, what you are when you start swabbing about. Come on, baby. Naniama. Come on, baby. Monsieur, and what is some of your person to be found with you? I don't know the kind of Marco. Marco. Here. Now, Miss Maka get to a bus stop watching. Come and go, Papa. Oh, mean to me, Monos, where the Santa may I left for no, so I left for. Yeah, they are both. We take advantage of Nina from this man. And Fiona, let's say, more Marcelo as a comedian, India, and the bus stop one. And a bail can took more time out of the bed. It's not one. Tina what one at the Kudia Potia was Sana. A team rose better now, say, Mimi Chin rose, and I made me pop with tea, Juma, and I may pop team was on for. One in a point. Step your man in a Mammy said, yes, I know we are not in day to you. 26. I don't see America. Some way, what kind of work? Say, no, could I tie Akoma ejo ena ebema yedo yetu empon no kwasem papa so what is sa anwum yi etwagudi a na kyese agi ababa ama akoma mu nsam dwumade no aba eno eye motorcade ediane mo na afi akoma mu nsam dwumade no eto aso na kyese bako matrase edodo eno ti ba bia wo bia ena awiai mamema wakwaba Family Akoma 87.9 FM na ene ye benada odumfo na dom ene so de acha yen eno nti yasan yen ahoden no ababie mu a na ye ka se aseda enkuto ena enka ne din san se ade achi ye ena ye mu bi ansori a enka obi emisa nyame bibia enka obi eni nyame eni ambisa bia ono wokumu a onifo eno nti se mienu eda so etiase
na tɛkyerɛma ɛda yɛabɔdwe mu a na ɛwɔ yɛda nyame ase ae ɛnyɛ yɛ alam bi ɛna nya no yɛn ɛnyɛ yɛ ma no a wɔn ɛsɔre yɛ no wɔn yɛ dede no ɛno ɛna ɛnya no yɛ daabi abasa bi ɛna ɛsɔ yɛ mu na yɛtumi ɛsɔre yɛ na nana akua koko ɛwɔ ha evangelist Samuel Mensah Sikapa ɛna afei pastor Julius Naba wɔn mu nyinaa ɛwɔ fidua yi emu sanso ɛna Ishmael Haywood wɔno ɛna ɛbɔ me chidom ɛne adɔntene sɛ me producer ɛno nti hyɛde so nana yaw ɛte afidie no akyi ɔde yɛ kɔ social media na hyɛne so ma me sɛ Facebook no ɛyɛ Akoma 87.9 FM ɛno nti awia yi wobɛ follow yɛn ɛwɔ Facebook page hɔ no na wa like comment no ɛde ama yɛn na afei wa share ama yɛn hyɛne so ɛma yɛn follow Facebook like comment share ɛfa ma yɛn sanso ɛna YouTube no ɛyɛ Akoma 879 Akoma 879 subscribe mia notification bell no ɛbrɛ a you get notified share ma foforo enya bi na wɔnom ɛnhwɛ Ose Chrome TV ɛdɛmo live sanso ɛna Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman ɛdɛmo live ɛwɔ hɔ Triforce Enterprise Nikki Pizza Fan Club GHUK wɔn mu bɔ yɛkyi dɔm Ezra Fan Club Hamburg Germany wɔn mu so ɛbɔ yɛnkyi dɔm paa na saa break yɛ ho na afei yɛmfa Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛmbrɛ ɛnra na mema wo 6 reasons why people hate you for no reason. The hidden truth every chosen one must know. Ɛnra mema wo baako na me say you don't fit their expectations. People often resist those who think differently, move differently, or refuse to follow the crowd. And no, ena eye enra de no a me de ema wo no. Ene de to so emienu ene say, de enti a wo mu chiri wo ne ye chiri wo kwa no baako eni. Your boundaries frustrate them. Not everyone likes it when you say no. Stay private or refuse to be manipulated. And no, your boundaries frustrate them. Not everyone likes it when you say no. Stay private or refuse to be manipulated. Wei me se me ka na wa twere de ato. Se wo bi time wo na what time wo hunu a sɛdeɛ tie bia no enuru fiada no a memfa no mi ensie no nyinaa ngu hɔ ma wo no wohwɛ mu a na wohwɛ wo ho a wobɛhunu die nti a enipa bi kyiri wo ya ɛyɛ kyiri kwa ɔmo kyiri wo kwa bibia ntakyiri bitaye bi anim hit you for no reason kyiri wo kwa akwa saa wobɛhunu wo ho wo mu wo fall within baako ɛno nti ɛna wɔnom ekyiri wo no meda se edi no ɛyɛ Marcos me se what voice we ya na se wo hu enemu we ya na wo hu se mete Akoma FM a na afei ebodonko na wo hu se me wo onua na wo hu se ampa ɛyɛ Marcos ya dwumadie no ɛyɛ Akoma emu ensem na yɛbɛkɔ abadwafo nyina yɛ krado ne de na mmom aboso ba na megya paye etrente ya penimfo se yenya icheso a na odi wonsa to abrewa aduanem se de etie bia no ubedi na we de enye wo hya so e na ye de ye na eye yadwuma se ewo se ye obia ne nadwuma nyame de ne ema no ebaaye yen ye de nie enu nti ye ya ye free ye mu enyina ene ye yɛmfa ho ne sɛdeɛ wɔ bi dwene fa ho yɛmfa ho ne obi bɛka de afa ho ɛyɛ yɛ ne yɛnya nkrompɔn tɛm asɛm sɛ maanya me wɔ asotwe nti sɛ me wugina ne din a ɛɛden so wugina ensensɛm so na wokasa wonya wobɛnya wasotwe
ɛna ɛwɔ sɛ yɛyɛ san sɛ ɛno na nyame de asoma yɛn yɛ save life every year biara yɛn save life wɔ a na ɛnyɛ mmiɛnsa anaasɛ nan ɛno no koraa yɛ akɛseɛ no na deɛ mu dwodwoɔ no koraa deɛ ɛno deɛ buburugya a ɛka ho asɛ bebree na ɛyɛ a na deɛ mu ɛɛden te sɛ deɛ yɛyɛ ho adwuma yi mostly ɛno na ɛyɛ a na yɛtae ɛkan nti 2026 ɛyɛ akoma mu nsɛm akoma fm save yɛ save live no deɛ yɛde no hyɛ aseɛ ɛyɛ Justina ɔno ne yɛde no hyɛ aseɛ nti Justina deɛ no ɛyɛ ne nan cancer no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree wɔ bi awɔ baabi a ne cancer ɛwɔ ebi yɛ ne nufum ebi yɛ throat cancer ebi yɛ wɔn cancer bebree na wɔn deɛ ne deɛ ba bɛtɔɔ ne nan mu ne kotodwe no hɔ ɛkɔhono yi ɛkɔwi akyire ɛhono n'atwe kɔhono yɛ antwe biem pain no ɛɛkɔ soro obroni bɛsɛ ɔsɛ excruciating pain ti na wɔsɔ ɔmo de no kɔ hospital yɛkɔyɛ a yɛsɛ sɛ belantomy o sɛ deɛ bɛn cancer ɛno nso ne deɛ no kyɛ sɛ atɔ ne nan ne mu yɛ a ɔmo bɛtumi atwa nti first one no na kyɛ sɛ wɔsɔ ɔmo yɛ surgery anim yɛ adeɛ di nkan tie neɛ wɔn de wɔn tiri dɔm mu a yɛ a wɔn nya adeɛ di nkan ne sika wɔn de kɔkɔ yɛ first surgery aka second one na baabi akɔ first no bɛsa akɔ biem yɛ ma because wɔn nso feel sɛ obi ayɛ deɛ wɔsɔ wɔyɛ nti na afei ato apɛntɛn wɔn ba ayɛ hɔ ne yɛwɔ dum 1 year ni yɛ nkɔmɔ bɛpɛ mua saa abirɛ ne yɛyɛ akora bi yɛfrɛ ne Ishmael deɛ yɛ ntumi baabi yɛ ni hɔ a wɔn nkyi ne yɛ for the past 3 years wɔn nkyi ne yɛ nso wɔn ba yɛ hɔ 1 year enie still a wɔn nyɛ mua free baabi a ne nan no condition no ɛtɔriti ɛsɛe ɛprɔ ɔhwere ne honam kɔ baako agye nsɛm pain na no adan ɛde ma Justina ti ne pain ni bi akɔ so awofoɔ so maame na because ne ba ntimi nka n'anum so maame ntimi nidi yie sansa ne ba pain ti ontumi enidi pain na ɛhyɛ n'adwene mu sɛ yɛnyɛ sika yɛbɛtwa ne nan no koraa da nkyɛne ya ne nan no ɛyɛ ne ya on sɛ pain no akɔ bebree one adwendwen te sɛ nti yɛnyɛ sika yɛbɛtwa me nan yɛbɛyi me nan baako afiri hɔ anaa ɛno no ɛyɛ trauma foforɔ koraa emotionally psychologically ɛno no yɛ yawo baako ɛno da nkyɛn ɛna yawo baako ɛwɔ hɔ ɛnso ne pain na because ne nan no ɛsɛ yɛ ba no sɛ yɛ na ɛsɛ koro no saa pain no yɛ doctors ka ho asɛm no ɛno nso astate tie no nso ka pain no ɛho nti akɔyɛ anihahaneɛ emienu na wɔhwɛ young girl a wɔkɔ school na wɔbɔ ne volleyball ɔbɔ netball sports ɔyɛ adeɛ paa na ene yi yɛbɛtwa ɛde afiri hɔ na ohun ne nan foforɔ a na ɔne ɔmo bɔ volleyball ɔne ɔmo ɛyɛ saa nneɛma no a ɛna no wɔka no ɔsi tore bi a sɛ nka ɛnyɛ sɔre ɛna wɔntumi nsɔre without abaa no ɛhyɛ na mɔto ɔmo no a nka bi a obi ani fia nkɔm bɛba no na waka na no adurawu because osha sɛ nyame nye ne nkwa mfiri ne nsɛm sisi a she has over more years ahead of her more life na oba bɛyɛ burden yɛbɛhwɛ no adri na sɛn animu no a yɛbɛkɔ akɔtwa nan ne bɛba ne deɛ oh wei sɔ ne ha oh sister memfa wei ma wo oh ho memfa wei ma wo ɛbɛduru baabi no obiara bɛgyae wo baako de ahyɛ wo nsa saa na wiase ne kyerɛ obiara ne ho adagye biem nti enye nnum pɛmpɛnsoa a yɛtwa yi de na doctors for assure yɛn sɛ
surgery no koso a ebeye yie no de na ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi fa to yɛn ho so na yɛyɛ yɛafa mu die biada yɛbɛtumi. It's not about me ɛnyɛ me, it's not about the team, it's about enipa no a yɛgye ne nkwa no. One, yɛanyɛ ne ntɛm ne didi kɔ ne mu a doctor ka ne plane nye plane fa sɛ ɛno kora mu no obɛtumi yɛwu because ɛporɔ ɛfɛ ne nipadua no mu a ɛno no saa cancer ne bɛtumi yɛkum no. Ɛyɛ asɛm hia but enkosi producer yɛ ne sɛ nsi fiada de ehu ebe na nea ɛwɔ sɛ yɛnya no na yɛnya ne yɛde ama wɔn mo nti yɛasan ato yɛn nsa de afrɛ wɔn mo ɛnɛ sɛ yɛhu wɔn mo studio a sɛdeɛ tie bia no ɔkyena yɛbɛhunu wɔn mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ de ahoɔden no nyinaa bɛgu so na efiada na kyɛ sɛ yɛwie na yɛate yɛn nsa de afiri ho nti free dwoada kɔ bia no nya de a wɔbɛte ho asɛm bi nti for this week nti wɔso wɔn ba na yɛde anibere no gu so wɔn bɛpɛ baabi da yɛsɛ wɔn mu wɔn ho na wɔn mɛda mɛpɛ baabi na ɛyɛ ɛna wɔn timi bedu ɔmo ntimi amedu asɛdeɛ mɛde ma no kɛnyɛ ɛbɛsa abɛm de ma no yano abɛka na ɛkyina wɔn wɔ ha na ɛyɛ wada wɔn wɔ efia da wɔn wɔ ha na kyɛ sɛ baabi a ɔbɔ adeɛ ne de ebeduro bia no yɛnim sɛ enuru hɔ nso deɛ sɛdeɛ ebesi de fam no begu so no menim sɛ enuru fiada deɛ na nyame ayɛ adom na kyɛ sɛ yɛpɔn adwuma no a yɛgye fiada deɛ kan pɔn adwuma yɛadane ama wɔn fast nti wɔn mu wɔn ho yɛ a wɔn ba wɔn nsa nkɔta kwa biem wɔn gye sika no straight to bɔɔga hɔ na kyɛ sɛ wɔn kɔ na doctors ayɛ ne ntɛntɛm deɛ yɛde bɛbɛ biara yɛbɛgyina so sei no yɛka kyerɛ me sɛ na kyɛ sɛ aduru bunum aduru bra ɛsɛyɛ na no akora yɛ a yɛde ne baayɛ a yɛka sɛ ɔmo nkɔmmerɛ yi sɛ yɛde akora ne baayɛ ne yɛka sɛ ɛtiefo ɔmo mu ayɛ ni o na akora yi wɔbɛwu nka ebi ambɛka sɛ ha ayɛ ni wɔde akora no kɔɔyɛ no wansa na afra na mɛbiem ɔfrɛ na akora no awu nti sɛ yɛde bɛtena ha ne yɛka sɛ mo mu ayɛ na obi bɛwu anka obi bɛka sɛ mako ɛne ne nkurɔfoɔ ha wɔn ani dodo nanso so ɛnyɛ ni ha ne ɛyɛ a na aduru bunu mu nti ɛna ma yɛyɛ no hyew saa no nti ɔda woroma yɛhwɛ w'anim na nso yɛbɛsan ba so biem na mmom mekae wo sɛ bɛyɛ a wobɛboaboa ho wobɛfa wo sika no akɔ mobile money joint hɔ no na wakɔyɛ wobɛboaboa wo ho ɛno nti na mɛbɔ so de akyerɛ mo no na mmom no yɛbɛsan aba so paa na yɛasan aba abɛtoa so nti boaboa sika no 100 cedis no 200 cedis no 300 cedis no 500 cedis no boaboa no ɛno ama no bi ɔsi yɛfrɛ no Mohammed okay ebia no wɔhwɛ TV nti no yɛwura mu a na maka nti numbers no ɛyɛ 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 waboa ho na fa wo de bra mebo wudi no na menim sɛ ɔsoro nyankrompɔn ɔnhwɛ wo saa kwa 2026 wobɛhunu nyankrompɔn favor na adom ɛne n'animonyam ɛwɔ wo so ne nyinaa ne sɛ wobɛyɛ sitie ɛde ama nyame asɛm meda ase ma yɛnkɔ na mene me nua baabi a ɔde n'asɛm abɛda yɛ nkonkodi nkɔmmɔ ɔbaa mame ɛma wo aha sɛdeɛ na w'ani si abere wɔ aseɛ hɔ no na wokyi nisuo na wokasa kyɛ sɛ mete wɔ koraa na mabɔtɔ na me nso mɛwura hɔ de ama wo nti wadaworo ma meyɛhunu saa nniberɛ no ɛwɔ w'asɛm a wobɛka no mu why yo wodin mpakyɛ frɛ me Akuya Vic wofiri he na bae mpakyɛ mefiri wasa akatereka mpakyɛ okay ɛde asɛm ɛna ɛde wofiri wasa akatereka aba Kumasi asokwa Akoma FM ha mpakyɛ asɛm a de mefiri akatereka bae ne sɛ mehyia bɛrima bi na ɔso ɔpɛ me ɛna mete aseɛ na ɔbɛyɛ me ho adeɛ ne yɛte ne yɛbɔ yɛ bela nti menyinsan a ɔse me nkɔyi ntum me ɛyɛ no ɔbɔ bɛrima ne di ama me mepakyɛ frɛ no na ne sa ofiri wasa bɔ ikurum na ne sa de obiara nim no di aso tu abua kwakwara manfo nim ne paa
ɛna ɔso ɔba ne wale me nyinsa me first mo ko YouTube di ɔtɔso wɔbɛbo me saa me kwa me maame sɛ da me kwatena se ye ni ye kuya nso kokoo no nso ye kokoo ni wi a ye te kokoo ni gu apata so me ni sika ni bi sika na ba no na wakɔfa ma na ɔno ɔmadi na ɔbɔ me na ma bɛtena ase ti me ye gara na me nya sika na wabɛdada na wasan agye me so me nya dan na me kase mbesi dan a na me nya sika na so no ho kyere na ye te kokoo na me ni bi ɔba ebu akɔ bɛfa ma kokoo ni tuntum na ɔno wakɔtena wasa boy kurum na ɔno madi na ɔbɛ rent dan ɛne ɛkɔkɔ afie ɛkɔ ye ɛkɔ fere da koro me na ho na nwe no ho bi me wono ma ɛse wakɔdwu ye kokoo no de chana fa gugu asase ne so na na ne sarada na wɔyɛ saa tinkɔbɔ me maame amane me maame to ne nsa frɛ no ɔba ye tena ase ɔso obesi dan ama me 2 rooms ana me se me nim no menye na kokoo ni sika ma ni bi da me de me pɛ ne sɛ obetwa me kokoo di ama me na ma ye di ama me mma na me ba wi ase me nya maame bi ama na me nya papa de school kura mango bi ehunu me dini kura atworo ti me de me menti na me bele wase mesi da 2 rooms o maame sɛ kuyate ase na so obesi dan ma wo ba kuruma wunya dan nem obesi dan ma wate ase na me si yo ante na me ti ase dan a wansi bepem saa meli ye de awo mamu anan obo me no wo ye me sei sika me ni bi ye ye adwuma se sika ba me ni bi maku me ye wo sei na me se minti me nwale bi na me se sa me nyoma na me ba me kuru me yi me ba me nyoma poretin ba keto bi na me ba ye me ba ni me se bi anko benya nsunsu aso ayi bi anuhu bi abasa bi ase me wono ma da kro ne papa busuafo ba ye omo ba ye a na sam ne se me mpo nwale me bi na me bayifo e ba lock ba ana me see you mate na me kurambo me nso me nwale bi na mama akosu ne kasa nyamo ni akoto galamsa asase me yinu ne yakoto na asase na sika wo so pa ne yakotu asase na mre ne yetu na na enya ne de me kura nkasa obekum obeye me hwe yakoto ba bi me nua ne beye so adwuma ti me nua ne ba no sa akonta na wonim gala ne ye wo fiti na akoto asase wo poposo efom na sika ne wo ti wokotu fom na sika ne wo ne ye horo na be tete bresin na ode boro me pa me ma mbesi me kurum no kofa abaya bi wo ekuro no so adwuma ko se ye frɛ ne sewa de ne bedi asase na ti wo mudi asase ne wie no ba ye se omudi asase ne sen omutu ni nyina omutu ni gala mutu ni gala ye horo no shu ye tugu wo sei ni ye horo no shu tunzu omudi asase no wie no san ba ye osan so no bo nwale me biem after osan aduase na papa nua so mbe pa achew na ode makọ ana me nua ne busa ne se na bayifo ba lock ba ye wale no na me mpo awale guo me kwa asole me mpe ana me maame so mbo so mbese me nua ne beja awale na sisi ano me nua nyinsan a wo se ye fi awo hododo na akoyi nyinsan na to ogu oyi me nua ne mame ensa polepole na ato ogu na me sister tintima dia wo mamu anan me sister nyinsan no betena wo ye ne be fa ne ko hospital wo ma ne da bonten timi da bonten lo kwa wo ma de eche be ko na wo si dan one room efuom board ye ne banche ye di si dan 5 room toilet ne adwaye wutimi tu me free dan ni mu wo da me so me da me kan me to ko family nwa ba ma be di n'echi me sa ko na ye ti kokoo ni bi gala na ye be ya me ho chi sika me ni bi no be fa wokọ ti wo sa abobo me na maba wo ne ma na di nti wo mudi na sa ne ho kire na no wa sa baba nti me sika na ma pɛ no bu 100 million bu 70 million no wa sa bo sika ni mo besia wo ntua you see that okay go be se me hu se nke si dan wo hu because tama wo buru wa pam wo no sika wo konya ye we nti wan na be ka chen se wo ko ye no wakoye adwuma nya 70 million be bombosia sa wonim se me ye adwuma ana wonim se gala adwuma na ye no sika wo na se ne ma enya bia se enye hwe oba be daadaa me a enti bi wo me nuam se ye kuya na masan akodi nachi na wasan boro me du de adina na me nuam abefa ma ko hospital na ma ko hwe me yale na me ho atom na wasan abefa na me ko mama ko so me dia wale mu de ye kam ma ko awale mu ko jimi a me de me ye first o jimi pa me yo nipa mani so wo hye na so me kunu ma hu ade a na ode ye me se me kasa me de nsa command ba me ensa ne na ne num enso wasan ba back ya me san di nachi ne nako
no asa gimi sika no wadi timisi mi nwale nkaza ye kokofo ni sika wode beto proto wabu akwa mama wada ɛhɔ ne de me aye mistake papa esi fie na damfo na okoto proto ma bla dwon owo abu akwa wo charge car battery wo station hɔ a si ambo motu na na kɔhye dan bi mu ti won na di anim koto bibia ma no wo si ɛno so ka case no ama wo si efie no enti dan bi pani nyina na wo bla ne hɔ edi eja wale na me ba bla ne hɔ sɛ me pɛsɛ ɛdan no kwakire me na ɔsɛ fie mi kuna kɔtɔn na wɔso akɔyɛ galamsɛ abɔkandi wakɔtɔn fie no na me sɛ nya me de to hɔ no edi nkura no so awon hwɛ nkura no waje nkura na bɔso me wɔ hɔ ano ma frɛ me ma abrɛ me sika na me kɔmɔ me sika me kokoro no so hɔ no mo de bi a me ne kɔndɔkwa na me sɛ da bi nkura no susua empanyimfo no bɔde waje wɔ ma me ni problem ɔmo do ɔmo nim sɛ ebetimi anyo aduane adi ebetimi adware na wɔni do ɔmo sua edi fo ɔmo ma me na me nhwɛ wɔ ɔmo na obesu ka wo de ɔmo school ka de fa na me so me fa de sika wɔ sɛ da ɛna me fa so a me de nkura no kɔto yɛ hɔ school nso ɛnyɛ ntimi do ɔmo kɔ di aso school ni bi ɛna ɔmo kɔ school adam benya meta me mpo meta wɔ menim na wakɔfa nkura no ɔmo kɔ school ndi nkura be free school aba no me hu me ma no me kɔ bu sɛ ɔmo so papa be fa wɔ ɔmo me frɛ school headmaster no nso wɔ se me mbo yɛ nimu ti me ya na me se ka che school headmaster so ba ho bi mu ɔmo nkyɛn no wɔ se wonti ɔmo ndi me nkyɛn no na me see you na me etonti ɔmo ma akwa ma we no me ba kuma se be fa abos me wɔn me nua no frɛ me sɛ wo ma no papa asan be fa wɔ mo na me se nya hwe so ɔmo ama kwan ti ɔmo afɔm papa wɔ so ɔmo kɔ ɛna ɔmo kɔ ɔmo bia school fa me mabra me atwintwan me su kro no so ɔmo se me nkɔ obi me kɔ hɔ a wɔn no yiri di matam asɛm yɛ bayifo ba alɔk ba na me se nya hwe na me timi baabi nti ketwa na da wode ketwa ne ba na ya ho ɛna ɛta me se nana na da afi de ɔmo so yɛ wudini afre me ba na ade ne kɔpɛ sika na odidi matam am da me je no nti na ayiye bi wona kumasefo bi baabi na maame ne kyerɛ maduro na me de ne kɔrɔkta komia na ɔse doctor de ɛmoa nti me mia nsuo na na ɛkyɛ ɛna ɔkyerɛ maduro na me yɛ ya na me de gum na ne na ne kɔ na me de ne kɔ school kɔtoto ne school nyoma no kɔ school ti wanu ketwa ba ngusa sɛ na bi wɛ na ɔse bi papa so ɔde ne kɔto boarding ti bi de ɔma ha bi yeah no OJHS ana sɛ SHS ba cho afi no nya P4 afi no kɔ P5 papa so ɔde ne kɔto boarding amana kɔ school de ɔma ha bi and I'm see you etimi de me nanwo no nti na nsɛm obi me kɔ afuo me ba yɛ na mba no sɛ ma yɛ me papa ne bi ne me nwa na ama aba na ɔmo ba ha no bi sɛ papa so ɔde bi kɔ school na me see you ame de me tena mba bi na me sense dwale yɛ na ma yɛ stock akra bi na me da hɔ no enti me da hɔ no na me dwale me yɛ maduane na me dwale yɛ kɔkɔ da yɛ ade achi me o manfo de me ka me kɔ akɔgye ti me kɔ no ana sister bi sɛ akuya me hu ba bi sɛ wogina kwa wɔnam kwan no so a wɔkɔ kuro bi nso wɔ yanim efrɛ wa asensu wɔnam kwan so a wɔkɔ mogya penam ne nsam ubisa na wɔso wɔkɔ no papa ma yɛ de ebe me nso me som me nwoma bɔde ne banche so me akora sɛ wansa na chimma na me sɛ na sister ma okuya na sɛ wa akora de sɛ wɔno to akora kɛse na wɔno ho wonyini nru ba bia 10 years wonyan me dem na nka wo yɛ nka wo hwie nwoma ntukuna nka agye me sia na sɛ me be ɔmɔkun aso ya galam say lie wo mkum nipa esa na omakum me bai ana ma akɔ me hu de me yɛ me ho me sɛ biskan ese wo de me ya me na man me twa hwe no mewu na me su na me timoto so me kasa ti won ma me frɛ kuro no so hɔ no ma me nya kuro no so hɔ no ba na me frɛ na bere bi kɔhwɛ ma me no sɛ akuya oba no ne papa so wɔ ha wo na me sɛ awurade me da wase na me yɛ din ti na no efia da wo ye ba in week me won ma na ade abofra ne ba wi to ba na me say na afi na wo de abofra yi ba abofra wi school ma anko bi ti me de me man me pese o mu ko school wuni me man panyimfo mu susu anketenketen na me yi sika ma de nkwa no kokumase na o mo kɔtena wa ko school enti me de me ba de wuni me ya na ma hwe nkora be peme saa meri so o di me fa akwa no nkɔ board afa me ba bra na me fa no ko school wa fa na ton mama na fofo nyina ko school amesi amesika me wosan kam de ton book to ton nyoma de ko school no sika yi ma san yusu wasa de na baba ya ai ukasam na magimi a mi sika manya me fa me hwe wo ma anya ne ma aboa ana dia wodi wo mo be ware no ba cho de woni ni die no anoa na waka ho asem ba cha yo bayifo me ba we nya de di nkan ya waka kire so wo bayiye wo bayifo no first was wo bayifo ye ba lock ba
nti yɛbɛba hɔ na maame ni kan enko doctor hɔ ansa doctor deɛ oyɛ good luck. Okay, doc me mo akraba. Yeah, Now probably to say what the nature yampa ɛyɛ grow fine emojadro papa ɛno ho asɛm ɛne yɛka ne yɛdi ho nkɔmmɔ enti bɔmmɔde aso betie na bɛfa number no bɛfrɛ doctor na wobɛkɔ akɔpɛ bi ato ɛyɛ kama doc yɛnkɔ. Yo man chia onu atiefo grow fine trans maka krea bi fati opom de ho asɛm grow fine emojadro ɛdi yankase kokoo ɛne yɛdro ɛfrɛ ne xyloides afraye emojadro sronko a obi obanu bia wa adanse pe odi fa adre ho adanse ndi bebree ma akọ ne de nyame adom wa watiefo no wo na eto adro ne ma ye beto adro no obanu na beje no na so di ho adanse enti e ba fidie so a ne ye de aseda amwatiefo se de e ka no go fa emojadro a di kokoo ne yɛdro friend xylem afraye ayi emojadro sronko no obi obanu bia wa adanse pe odi fa adre ho obi si ne ni so bire no onu go fa emojadro no na ni so bire ne kɔ ɛhɔ na ne nsa ne ne nan na yɛtitiriti ɔno mgo fa magedro ni nyina agyae obisa ho yaw ne honam nyina yɛ ne ya na poso nyina yɛ ne ya ɔno mgo fa magedro no a ɔde ointment ne twitwiye no ɛnɛ yaw ne nyina ɛkɔ obisa dura na dua se de bɛyɛ ɔbɛda ne honam nyina tutu no omini kɔtɔ ha na omina bɛtɔ ha ɔno mgo fa magedro no ani kasa mewom ne sɛ na ade akyi a gye ɛbɛbɔ ne prum nyane no ansa na wasɔre obisa aduane si hɔ a ɔde ne sɛ bɛwom saa wɔntimi ne di ɔno mgo fa magedro no nyame adom enne odisa agi ntumu obisa mpompo ɛbɔ no na ɛpai na ɛbɔ no na ɛpai ɔno mgo fa magedro no ne nyinaa hwete obisa odware wi agye sɛ ɔkɔpa afe na ɔde adwene ho ɔno mgo fa magedro no ɛna hohene ne nyinaa kɔ obisa wa ɔno mgo fa magedro no a na onim sɛ asase su ha adeɛ bi wɔ ɛfrɛ na atenka kɔpem sɛ ɔno mgo fa magedro no ne ho sɛ atenka wɔ ɛde na ne deɛ bɛtwam ana deɛ bɛtom ama mgo fa magedro ɛnso tɔ na obebia oba bia bag me grow fan shame menstrual disorders nsebom hawo de mfie du no ntimi mu ni nsa grow fan ba ye no onom ye aba de ba na yi clot na ni tuntum no ye no grow fan magedo no na ni ate kama obi ye ne de tot wo ye ne nansa na awotwe obi ye ne menses na awotwe mienu onom grow fan magedo no na ni nyina to atwa obi se ono de wa ye family planning na wie wo se afedi wajai on to aso biem afedi mogya isa jeme mogya yema ma ko onum grow fa magedro no mogya na ka mfie miensa no na aba bedru anane no bi so onum grow fa magedro na manne e badane na aso tie so num grow fa magedro no na aso be ka dansefo no papa no ti se o tie radio no age number no je wo hwe tv no amse ya fa phone ka bi hwe tv no wo kwa na ade akɔkyere ma ko saduro no na pharmacy ya ma grow fa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco yare kase a ɛha amanfo a yare ne yemu no a ebetimi de wakɔ ensie do ɛyɛ wo hɔ na wo sɛ wo nsa ɛne wo nan ɛyɛ tititi no Marco adoi ba yi a wo mo nom yi mo adi ho adanse sɛ na tititi ye ne nyina agyae na ya de yesa busa yesa doc ade ya wo me so akyɛ be mfie num ni na eden na menum go fa magedo no akɔ ye ka kyerɛ wo sɛ yesi wa num go fa magedo no ama saa o ha wo afiri so efisansa na be nsa wo nsa ana na be otititi no na sra de bone na efre cholesterol no wa wura oni padua num woni watena 15 to 20 years enti ho yare no a doctor for to ni dini silent killers yare e betimi agina so ade aba ba ko ye pressure heart attack stroke septicemia wan hwe ya saa yare betimi ayi wa frasa sisu bɔkɔ wa bra wo kra wo moa ho ifisrade ne fom kowura intini bi efre no artery woni padua num saa intini artery ni de eni kwan sɛ bibia fam ka emogya ni padua na no awie di asoma akoma no pompe akɔ ni padua na kwa nyina emogya no kwa ɔkɔ ni ɔno kwa na ɛkɔ enuane e wadidi papa na ni padua na twetwe na efre ni nutrients enframa de ni padua na so ne so na efre oxygen no ɛna ɛfra emogya yi akɔ ni padua na kwa nyina ma ni padua na grow fine nyame anyi wadom na srade ekowura sa ntiri mu a emma ni padua na nya ahotɔ efise ntiri ntokura didam no te sɛ mpane ntokuro na srade asan kɔ didam edu haw kese ba nipadua no so enti nsankyerɛ ne ebe kyerɛ wo sɛ nipadua no ɛbrɛ ana yare kese da wani mu ba
ɛne sɛ bɛbɔ nka yɛ sɛ ma wo nsa ne wo nan yɛ otisiti no wampɛ mu a ɛde yare kɛse yɛ frɛ no atherosclerosis bɛbrɛ wo no nti na ɛsɛ no go fam ageduro no ɛduru saa gyina brɛ di a na ayɛ den ɛfiri sɛ mframa no na ɛfrɛ no oxygen no ɛnnu w'adwene mu ntam ɛno so de oxygen di dwuma wɔnyɛ ne dem fa di dwuma a ɛkɔba no adwene source no sɛ saa bea yɛ na ɛsoso a yɛni ho w'ani pressure bɛtumi abɛtɔ so wanhwɛ yɛ de wɔ hɔ kɛse bɛbrɛ wo wano tumi kyia ɛfiri sɛ ntiri no ɛkɔnɛte no ɛwu wo nsa dompe no mu nso ntumi mpagya mu ayɛ dudurudu na ɛda wo ho ɛna obi tia fam a ɔsi ase watia fam so numgo fam ageduro no obi so wɔntumi nna anadwo fi so da anadwo a asi aso gya egu ne so honam nyinaa ahyehye no obi so wɔntumi ntena faako nkyɛ ɔtena faako kyɛ na ɔgyina faako kyɛ na ne nan ase pagya ma ko obi so wɔntumi nsi ne tiri ase fi so osi ne tiri ase ase n'ani eyi ato fam numgo fam ageduro na yi saa sradeɛ mfiri nipadua nom nyɛ saa na sradeɛ no foro wo soro koduru adwene ne ntiri nom na ntiri ne pae a doctors wɔnya stroke agya wo kra ne sɛ akɔn ato dɛm utimi kwa bakra de tese na yare aka wato ho numgo fam ageduro na yi saa sradeɛ mfiri nipadua nom efi sɛ xylem na ɛwɔ aduro nom wa yi sradeɛ mfiri ntiri nom na kokoo ne so aboa ma mogya na de afusa na yie wonum go fam ageduro no a ɛbɛboa wo ɛno ne aduro a ɛsaw yare no na ɛsan sisi nipadua no ɛma nipadua no ɛyɛ kama ɛno nti ne ato aduro ne dini grow fine nyini kama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa bere a do ho ɔde nyina pesika yi enkoto mbre bi masika wanya no pressure wokɔ pension time no na osan de sika nyina ekoto nuro abɛhwɛ wo ho wanhwɛ ye betimi asi numgo fam ageduro no sɛ bɛboa ye onuane no bebre wom anti aging properties ɛno ti na numgo fam ageduro bia wa yɛ nome na ma ne mfa go fine ya agro ti wo ho na so adi so brew refuse to grow saratie wo yɛ adwuma wo gya ho wo yɛ adwuma wo gya awia so a numgo fam ageduro no wo nsa no na yɛ otitiriti otu ase sɛ atwetwe wo ani onu go fam ageduro no bibia bɛyɛ kama ye nua ma aduro nti moto edin Dr. Mensis eje wadwo de mfie do no mu ne nsa onu go fam ageduro ba bedru de ba na ɔte yaw na yaw ne ntibie de wayɛ ne family planning na wie a ɔhwɛ ne mogya na ba ye nua ma no sɛ ye nua mema no ye ka kyerɛ mo sɛ bɛma obɛma no enye dompe ne hyem eye ntiri na mogya efam go fam ageduro no ne mogya mfa ntiri mu yi sɛ de bɛyɛ a ofrɛ obɛma na ɔbɛgye wo so ba bi eto andro bia obenya go fam ageduro ne bi ato maako na de ani gisɛm sɛ ya san de ointment aba ye frɛ ne grow fine ointment wo na ba bi ɛyɛ o ya ye maame no mo to ase atwitwe mo na mu dompe a ha mo nyinaa no fatwitwi wonum grow fam ageduro ne wi a na de ointment na twitwi ba bi ɛyɛ obia mpɔmpɔ ne bobɔ wa grow fam ageduro no na fa ointment no twitwi mpɔmpɔ no so ene grow fine ti ensansa ne nyinaa to atwa ene sisi achie ne nyinaa ene grow fine ointment no e ba betere no to no grow fine ageduro no a now the ointment na twitwi ba bi oya bia ba bi eto aduro bia benya grow fine ageduro and ointment no bi ato say ye pharmacy herbal drugstore ba bi eto aduro bia na kra de yan kasa wo kasa enam a eto aduro no wo hia ka na grow fine no wom na ointment no bi so wom na emom se ope bi etu aton na wa Ashanti region ha Esrewa Kotafo PFA Pharmacy, Kotafo New Road, Missy Heba Omrom, Angelos Omrom, Apidanko Omrom, Colinako Ashtown, Bezadrika Okewo, Tinatek Sofolai, Purely Wabuakwa, Having Wasafupole, Obenya Go Fam Agedrono, Saxeba, Patasi Blockhouse, NNA so Patasi Wa, Costa Pharmacy Pampaso, Yellow and Orange Mukum, Smart Eba Obuasi Santiago Ho, Obenyabi, and Cry for Moko Kanshi Drug Lane, Kinswak Heba, Tinatet, Nanaboa Chip. Angel, Ruta, Repass, Halos, go fine. Musango go fine ointment in be. Asama Fonko, Ekus Pharmacy, House of Drug, Vidama, Ubenya go from a drone beato. In Coco Hillside, when a friend Isaac Drugstore, Ubenyabi. Sumia Capeba, Mosaic, Green Light, go fine or ointment in be so. Tachima, a video depot, I fear opposite to Ubenyabi. Break up Dr. Clement, or main station or Ubenya go from a drono, Takwa. Ubenya go from a drono, or was a video fee, a be or Takra, the crisis is the answer when a friend approaching Krakra, wa Upuni and 1,000 pharmacy, Tamalo PK Gombila, and then Yamia Dumudu Boga, Sister Coast, Provision Store, MTN Main Station, or when you go from a drone beato. Baby a two drew beer, also pick go from a drono, Ma course a drone a duku quiet, and then in one by a friend go find ointment. When you go from a drone now the ointment in this idea, never be a woo. Yeah, and go from a draw near the ointment in this idea. A cast a go fire.
And you swear this one, they say, it makes you grow fine. Yeah, make your baby out on the Sunday. Never see a bar near Betua addition. And when tea Bomodia sobe for Dr. Cecilia, it was 0244 596532.